Edam ewo ofuase kokko ben bedam na wageme so nananom yeba besanim amamahwe de ewomu bedemre enso na yeduru so yi yeba besua abakosem amane amamre kasa de ekura enne ye topic no dabone ede ne dabone unim dabone ya santikasa makan kasa mu no ye ka dabone a de ade gibre mini teacher kantanka said ye da yesiemu wa ha no ene wo se ba fie hanom na ya sinkonya na ya pepe magu honom na wonso so wo hu dabone no dodo e wo honom de edane mu bia nso so ye yo kame ho na ye munwram Kantanka akwaba mejo so ebu yensem fata nanso nananoma ma yenkwa ati ase de ma memisa apomboko de ye do boade ase enne ye topic da pa waso da pono so ye ba be sua ho asem ye dabone ye ka bibi da ye kasa na ye dabone o ene ye nkwa ha o ene ye dabone o teacher Kantanka de ne dabone yo dabone da enanso yenyina yenim se ewo makomako enso yewo joada yewo benada yewo kuada yewo yawada yewo fiada yewo memneda ene yewo kwasiada sana enso enso ni nyina chine ya efrene se na otwe nti enso de enso ya kanu se na otwe na ase ne se eda odi be fiase se wo kai no obasan abesi saada no aso biem na be yenwotwe na wotwe nso na teacher Kantanka de ato ene wo mu se friend na wotwe we ne friend na da ne nano na nananom afi ne nyina no nananom yiyi nare bi asi ho a sa enano eno no broni friend say holiday sa enano yemfa nye adwuma yede home eye enoma foforo ya enhyeda nye adwuma dindin bia na sa edano wodi free ya no mo kan no adaduanan adaduanan bia duru ho no mo a oba sa da no esan be hia biem na sa enanso ya ibubo osoi ba ko bia ko na be hia adaduanan na kire se eda foforo nso ayi no ho dabo eda foforo bi ayi no ho adi sa da no a eye ya homeda no a ayi no ho adi no ye fa ne se ye bone da foforo ye bone eda foforo na se enye ade a eye bone se de ye adwene ho no nti eda bone ye bone eda foforo eda na kwa na besi eda foforo so a esesa nti ye bone da foforo ye bone eda foforo eno na kasa nkrofa so akoye da bone eno nkire se e ya ade a enye ye bone da eno ne da bone no sa da bone no na bia woni din bia ewoni dini awefo eda bone ye de free se enka eyeda enye ewa asante ne akan amamrem nanto teacher Kantanka yesi yenimu a yebisa ye pa ebehunu ntini ye kyekere boa wa piepie mu de amayam ye hu se eda bone no nyese bi eda bone bi na aduru wona bad day bi adabi kutoka se me yesi ne de bad day ma no nyesa na ye de ne tie eda no kokohia ne ho adeduanan a ye bone eda no na se enye se de ye dwen se ye bone ne duru ho no mo bibi bone na esie no nyesa na tie teacher Kantanka ama ye hu wada roma sa ena bone eda bone ebi ni de wahin ebi ni de wahin yo se hwa din adeda ena no so ni nyina no ebia woda baako ya ekusi adaduanan no a ye de gi ahome ana se nkabroni ka se be ka se holiday enti edwoada holiday ana se ahomegye ebnada ebi oho na edwoada na si dwoada freno fojo
Juada Fojo. Juada Fojo. Esi Benada, a friend no, a Benada for Bena. Esi Benada so a Benada for Bena. For Bena. Ukuada, and no ye for Uku. For Uku. Nasa for Uku no mono. A one soon as I walk a Ukude. Na bɔne no ɛda ne ɛgba kwesi ɛda ye bɔne so awukuada de fowukuo ɛne yɛde frɛ no ɛna saa fowukuo ne mu no yɛsɛ nya akoside ɛwom awukude ɛwom enti ɛhɔ no da bɔne mienu ɛna ɛwɔ bia nso ne mmra esi enti no fowukuo ɛne awukude ɛne nya wɔ wukuadam na fowukuo no awukude no yɛsan wɔ din foforɔ ma no edin baako a yɛwɔ ma no no yɛ kuru dapaakuo ɛno ara ne awukude no edin no a nga ibroni kasɛm a nga yɛbɛka sɛ botanica name kuru dapaakuo no ɔman bi te sɛ abonomam baabi a yɛka bono kasa no nkuro bi wɔ hɔ no mu a ɔmo deɛ ɔmo mfa ni agro enti ama kuru dapaakuo no asan abɛnya dim foforɔ bi a yɛfrɛ no abono nɛ abonofoɔ adɛ enti ɛfiri sɛ ɛhɔ no yɛtaa yɛ no ɛnso yɛn nyinaa yɛ wɔ akamfoɔ no nyinaa yɛ na mmom ɔmo na taa yɛ enti na yɛtaa de edin abono nɛ no ɛto kuru dapaakuo no so yɛba yawada a ɛno nso yɛwɔ fɔyawo yɛba efiada a yɛwɔ fofie yɛba memene da a ɛno nso fɔmemene ɛna yɛba kwasiada no a ɛno nso akɔsia te sɛ wukuada no a ɛno nso yɛwɔ fɔkwasie ɛna yɛwɔ kwasidɛ nyɛ sɛ wukuada no yɛbɛnya fɔwukuo ne yɛaba bɛnya kuru dapaakuo ɛwom ɛno mu a no yɛasɛ nya awukude ɛnso so hyɛ hɔ wukuada na mu ebesi kwasiada nso so a yɛaba bɛnya akoside nso so ɛde ɛfiri emu mmienu na ɛyɛ fɔwukuo ɛne awukude na awukude no na meka sɛ awukude ne din baako ɛne kuru dapaakuo anaasɛ abɔnnɛ kwasiada no nso duru a ɛno nso yɛwɔ fɔkwasie ɛne yɛwɔ akoside so akoside no ɛyɛ adaduana na mmom nti wohwɛ a afe no nyinaa no akamfoɔ asrandaa no yɛtumi nya nkronkron ɛda biara a wobɛfa yɛfrɛ no dabɔne biara no nkron ɛwɔ afe no mu teacher wada roma wo yɛsua deɛ wo se asrandaa obi hwɛ yɛ asrandaa deɛ wo kan ayɛ yɛadwe mu na asrandaa ɛyɛ bosome biara no ɛnoɔma a ɛsi wɔ mu a yɛamema ne din no te sɛ nke yɛbɛka sɛ independent day children's day wei day no ɛno aban anaasɛ buroni asrandaa no saa nɔɔma no na ɛwɔ so yɛn yɛ deɛ ne deɛ nɛno na yɛfrɛ no dabɔne yɛ calendar na ne yɛka ho asɛm calendar ɛne yɛsrandaa no yɛsua deɛ paa wo teacher kantanka hɔ yo nti no saa kwasidɛ no ba mprɛ nkron no a de yɛdi toɔ no anaasɛ de yɛdi kan no ɛno na ɔhene kɛseɛ a ɔwɔ mantam hɔ no ɛbɛtu asi hɔ sɛ wei deɛ yɛyɛ no adɛ kɛseɛ nti adɛ kɛseɛ no yɛa na taa yɛ akwasidɛ deɛ ɛtɔ so nkron no anaasɛ deɛ ɛdi kan no na ɛfrɛ no adɛ kɛseɛ akɔm ɛne nkyerɛmu ɛnɛ yɛho yɛ na bɔne no yɛho ne nyinaa na obi bɛbisa sɛ wadaroma saa ɛnɛ yɛabobɔ so yi akwasidɛ awukudɛ fofie fɔmemene ne deɛ keka ho nsonsoyɛ bɛn na deda saa ɛnɛ yi mu yo nsonsoyɛ a ɛwɔ mu a ne sɛ ɛdini no a ɛda soɔ no sesa ɛna ɛnoɔma a yɛyɛ wɔ mu no nso no sɛ wofa awukudɛ no a nneɛma a yɛyɛ wɔ awukudɛ no mu ɛdɔɔso paa
ena no ma ye wo akwaside mu no eno so dɔɔso kyɛn awukude no eno nti ye fa no sɛ ayi ade awukude no ya ade ena akwaside no so ya ade na emom akwaside ade no eno ma ewo mu dɔɔso nti eso kyɛn awukude no nso ye ade mu no asɛm kro no a na esie na nso eno ma ewo no mu no dɔɔso kyɛn awukude no ebi ne ede na ewo mu de ewo mu no eye se yeyi saa na wo yesi wo se saa na no ene ye de kai ye nananom a wo no mu atena konwa so no mafi ye nsa na se o mu ko mu nsa mankyira na se o mu ko asamado ye gidi se nananom yeni bibi a friend se nananom awu wo se o mu ko asase foforo so nti ya ta ka ne se okokura ndi sa omokura na omoko no kyerɛ sɛ omotiase wo hunhum ndi sa mra no duru hɔ no mu a ekokae wo mo ema de ye omotiase anka aduane omobedie ye nnuane omopɛ de ma wo mo ekum nam de ye nnuane kama ema wo mo na ye de si baabi ni titiri ya na ye nkonwadam no so ye bia ohene tena konwa so ana odi ade na ofiri mu a akonwa bi ewo hɔ a na opepa ebi o transia na esini nkyɛn ebi okura odware wo so ebi okura no a ota pese otena so saa nkonwa no owu a ana se ofiri mu a ana se okona kura na ye punu saa konwa no ayi no tuntum na ya konwa tuntum na re akoto dan bim ya ho na ye de konwa tuntum egu saa edan no mu no na ye fa ne se eye edan a ewo ho ma ye nananom sunsum no ene wo mo honhom ene ntinga ya sori a kebe konkron bia ndi saa konkron bia no ena nananom ko ho ekogu nsa ebo mpaye nsa guo no empaye bo ndi saa eho no ana yesan ye nnuane ne noma esi ho ema omu se de ye die no nka mo wo ha anka bia musumu bedi bi bro nti musumu de ni ndi saa we no ayeye no eno saa daboni ene ye esi ho se saa da ne de edu ho a esese ye saa de no Teacher Kantanka medical culture se bedem ye besanem na de ye wo bedem no ya hwe wani tu awisi na wo so wa dai wa hunu bi ena ne ye na bone ne wo pinsen mu no na se nkonwadam nya akonya bi akeke ne si ho de nkonwa no eye de ye kwawa ye koye ena Teacher Kantanka pinsen mu teacher awukude eni akwaside saa na emienu nko ana mehia enso ye da saa na emu odi kam ya chia sese niema wa akoside mu no dɔso esene eye awukude mu eye no nko ana bibi ka ho biem awukude ne akoside no sede ka no nananom ko bompae koside ne awukude nyina ba bia ya siesie nananom nyina no e frɛ no bam di bam no ye bia ya sie enyemfo ndi saa awukude no duru ho a nananom ko saa bia mia no ekugu nsa ho nananom ko ngonwadam kugu nsa esan eye nnuane esi ho awukude ne akoside nyina omoye na emom enema ye wo akoside no mu no atwara bia dɔɔso kyɛn awukude no ta dɔɔso kyɛn awukude no sese bia ayi mia ekogu nsa no ebi ho no awukude no bia be mienu ana miensa akoside ne du ho a yekoni nyina eno nso ya kese ewu mu no na emom adekro no a enti nananom akogu nsa ana o mabɔ mpa ya wie no aye nnuane awie no adidi awie no nananom edware esiesie wo mo ho ede agudie sika ene ayi dwetɛ egu wo mo ho ebetena dwom taye awukude no ne akoside no betena dwom ma wo mo nananom bekyia wo mo na se obi wo ayeye bi a ode akoye oye wo mo aye
unibia nyesa enkyere se kinkyina na emom ono mo betimi ayaye etimbe yaye samre no na ayi akwasida ne okuda no de eno ma we epiem saa fodwo ne fowukuo ne ayi hwanhwa no ene de unhu saa aye ohene betrase ame abechia no enim ene omoye sunsun mu no ma no wia na sebe wonum awie nemom akwasida no ne okuda no de eheda nananum bodwa eheda saa adwabo no ena ade ebechia ma okuda na ba ye frɛ no dapa enti eye benada dapa na no dapa no enye dabone no bia enti na frɛ no edapa nese enye dabone eye edapa enti dapa meme dapa na ebenada dapa ebenada dapa no ena ye de siesie ye ho so ho nananom kwa atomasie ye de sisa no makosi ye horo nkyɛnse ye horo bibia esi ye no ma ye ho ye tie ho ansa na na ba ye dware ebubu ye tiri so anase ye yi ye bubu ye mawere nananom ye na wo a wo kuro no bia nso wo ye bi nti saa edawe no ye de hia eda bone no ye de hia de teacher wo kasamu no akwasida ne wukude no ye tan edi na adenti ne yedi sa adam yenu na nabone na aka no ye nie ye mudwa ne ye nyawi nananom nhyehyɛ ene omo na ye ne saa sɛ eyi dawe de ye yesi wo sɛ eno de ye ye no oda mu wia ye bɛsan ba abonten abetrase nti eno de nananom na hyehyɛ sa nananom na hyehyɛ ato nananom hyehyɛ ye de a ade kese de ade ade kase na ye kase ya ade no abia nemom kwasiada ade no vra kwaside no ya de di kan pa wa afi no mu ana de twato wa afi no mu na nananom yisi ho se we de bedi ni kakraka te to da bia do nsa hoho efiri mia abrochire ene yi mia pi na omaba sa na kuntunkuni de ono so ye den ade no abi na edin na wabɔ no na ebom ade enya ade a ye de entoma tuntum ne kokɔ ena edi ye de ahofa fufuo na tados wo mu ena sika entoma a kyese ehu a efrawa obi ahu se entoma ne ya enye tuntum enye kokɔ ena na ye didi saa enai na eduru mra ye twa dwura no a ba ko ho e frɛ no dwura no ye frɛ na de eno ye afi no mu ohene ena bedis obe yesi ho se bia mfie be mienu ana mfie miensa ana mfie nan etimi kura ye be mfie du na se midi e frɛ no sen odwura no a eno no mu no ya na ade kwasiada ade wom ena okuada ade nso wom efi se ya na ye ena pi ne adidi saa we no odwira no ede na be aduanan kura na de bro saa ena adidi enti saa na no ewa ne nti no kwasiada ade bam ena okuada ade bam aya na nanam ta fi ase ebia okuada bi na emom kwasiada ade no a ehyemu no wonom efa ne sɛ yɛde kai nananom a ɛne ayie bia ɛwɔ bia yɛde yɛ nso a yɛde kuntunkuni ana ntuma tuntum na ɛyɛ nti saa ade no de nananom yi si hɔ sɛ ɛno de yɛde kuntunkuni ɛne bedi saa ade no na sɛ ɛda no duru hɔ no mu a yɛ ne nananom yɛ nananom mo kɔ akura yɛ sɛ yɛ o ma yie te sɛ de afi no mo kɔ foforo saa enti ɛno no bokuntunkunum nti saa ade no a ɛwɔ dwura mu no de kuntunkunu na sɛ teacher wodi odwura be fa mi de ma misa wasɛm we odwura ɛne ade nsonso yɛ dem ana sɛ we ɛne ade odwura no ɛne ade de odwura no sɛ ɔman no we no na yɛ mpaebɔ ɛwɔ nananom bia yakora wɔ mu
odwira no so de ye de te oman no ho na se wada ye de dwira oman no odwira ne de ye yema oman ni nyina ade ne de nananom konwa se bi adumasa eduru ho ana ye kɔ nananom ano ho adumasa nkonwa dam ne yakoye baabi a ne yɛkɔ ba odwira ne de oman mu ni nyina oman no nso wo bia bi a ginaye wo ho eje oman gina ndi saa we no oma ye wo emusu a ye wo man e de pam bone na ye de ate ye ho nti ye wote oman no te nhemfo ho a na kamea ye se wate nipa ewu mu nyina nso ene mmea bi a ye kɔ hɔ kɔ ye bibi nti ye no ne odwira no nti ye de dwira oman ye de dwira oman ne ho ebesi den na me babu na me ba mesi so afi na me bobra mehu se edai eye wukude edai eye akwaside edai eye for memene me de mehu bi se no de eye ade kese ya ye so mu aye nwie ne na emom ehun fa ba bi na ebetimi ahwe te se wukude ba kwasiada miensa edi wukude ewa wukude na aba no mu achi no eya akwaside ena akwaside nso ba wukuada miensa edi akwaside na achi no ena ye wukude emabu no mumra ha mo nhye na ema we nso se wukude ba kwasiada miensa edi wukude na achi ewo na achi no eye akwaside kwasiada toso miensa kwasiada toso miensa no wo wukude na achi eye akwaside ena akwaside nso so ba ukuya de toso miensa wo akwaside na achi no eno so ye wukude ye nhye no nso yasra na mama emabunu no ye hu hia ye se de be ye sa de ebe won de aka no de eno ye bibi fufura a se ye komu se be ya we ye episode ba ko ndi eno nso ebe ye na sa adai we ni eduru ho no mu asan na yesi ehyehyehye fa no efa eniema ben ye nkomo twetwe na so wodi ka gbo bi afi no bi bepi ye nkomo no so ye niema ben ye hunu afade ene akade ben na eduru adai mi no nyina ye de bewulam adai no ti se bronya ndi se bronya wo fa ho sa ho fa kama no ena okude eduru ho a wo so be fa ho de akohia wo hene eduru ho a agoro bia ewo omanum bia ye goro ema wo a woni masa wosa enti eye da pa no ebedu ama ade ebekye ama awukuda ba na akwasida ba eno no obia siesie nagode ade a ye de goro bia no wo a wonim so obebotwene wo hwe otwene enyi yirimu esiesie no se na de kina me di no sa we no ekire wo se sa da ne duru ho agronim ebedi agro ajise akwaside na wukude na ye mfanse akanfo ne asantefo ye bronya no ti duru ho amabunu mama hu hia ye we ne ye beye amaye nananom nso so manya mba bi ko ani agye se omugya ho ma ye no ye wire emfi wo mo teacher de ye nyina mfaso ben eni benya ade afiri so yo se ye ka se homeda mfaso ben na onya firi homeda o home ani jesu ena ya ka bibi de se dapa no so ye de siesie ye ho abi afu a ye do ebo afu kwan ebo lolo ebo yi nsuo ye koti nsuo mu ye sisi ye no ma ye eti ye bubu ye mowere wenum nyina di ye huni nti mfaso eno pa ho a enka hu se yi samre no du a baby obia oba obenko ade a obeba ema wo so be hiehyia unuanom a ohu wo mache ene ahodo a obehia wo mo wo ho omo nso beba ndi obehia ahoho ahia unuanom a omo nso omo te se yedi ade no nti omo nso eba ti obehia nipa ahodo wo ho no pa ho a ye chade ade say Christmas no ye wo bibia friend Boxing Day no nkyerɛ sɛ ye kwakɔ kontokwa o de ade agu boxum
na ode koche ene boxing na ka boxing day na kunye ene na teacher kantanka akire bi ntia de mokoko nti saa nso na ade nso duru ho a ye chade nti wo bibia wo de beche obi so wo bibia wo de beche woni bia woni bi ena yenka hu se yempaibo mre ya ye de tie ho nti eno nso ho ena yenka hu se enkrofo enya sika fees a enayi mu obi a ne mpabo ate obebom de ye mpabo benya sika obi a oton ade beton obi ehun se ye hia no a ye si di ade no ya bodwa nti obi eton nsuo obi ton na de bia obi ton niema atade mpaboa nti eno ho obi be kwa akoye ne ti nti baba beyi no obenya sika obi emai ombebobo omuti mrewa ne mesiriwa mbetwa dancing cry obi nso de no photo na mu a o twa photo twa picture na kire se dwumadi ewu ba bi na so de akoto en kai do nti no ono nso otwa wa obeju sika obeju kakra na no ma bia asaya ye nti sa we num nyina ho ho mfa so de ehun so de bebrebe emabu na yenyi bro nyanto nchen se de bro nya beba yesi chade ye Christmas gift ne hwan no akoside so ba beduru wa yeso ye bi wai moma ya sante sem hu hia ye na odwira akoside awukude afahye mienu nyina mabu ne moma ye mfa ye ho anjim se de be ye beduru ho no mu a ede ahonidie sa abre ye se de ne duru ho no mu a se de yaje obi de aboso se ye bro nya no ye de ye ni bio ye de ene akoside ene ade ne nyina moma ye nhye ne nso kai se yedi awukude wi a kwasia de tosom yensa wa awukude nachi eya akwaside yedi akwaside so wi a ukua de tosom yensa ewo eye akwaside nachi eya awukude mabuno ye calendar no ena teacher kantanka ede atoma teacher ye sori adwumadi ne so afutuo ben ena mabuno ewa abonten yede ma wo mo sanse ne mabuno menyi ni se niema obobo so nyina de hu hyem afutuo ben yede ma mabuno yewom se ade bia ye adesua na wiase na etie no opa adesua eboawo sanity eboawo man no nso sade na yisua no se ye adepa se ye adebone sua ho asem sanity ebize adebone ho asem usua nkyere se wokoye bi e momu hu ema ne bie wani se beyo na wonkoye bi ena de ye papa nso de ene odo hu jim endi ye normal ye kekan nyina no e ya adesua ebia ne se ye pese hu se na wotwe ene ho ye bobo so yi eda bone na se kira nkasa ni nyina ye hu enzo wa menya hu da enu ena nchen enka hu se sa ye ne aye dia nananom beto ye no betumi akoduru baabi ebi kura okọ school e wa brochire baabi ye se bra na be kire ye ukrum ya kokinka we ewo baabi be kire ya se ubede no wa kire nti usua beboa teacher kantanka say yesua beboa ye pa ye behu no ye mebom no mo so be kire yen ti na dan da nyina bedemu mre mini teacher kantanka ye sinkunya se ya na se ya sanim na won so wahu die wo mene dabone ene yaba be hwie gu wo moden so be subscribe dwumadi no ahye dwumadi no so ama wonua enya bi ahye Facebook Adumasa online, YouTube Adumasa TV, TikTok Adumasa TV. Aha ada brema ya kwan ama ye de enkomo twetwe enne ye topic a na da epono so e ye dabone. Hwani ye ne hwani biem na wo so ma wonua no onya be hwɛ medin e de aduana de hye ye bedi akon yakra mo.